Tutu ho kwan ya ye de betimi bia fise mentiasie me CEO Vincent ne kase o kasa ya de okowie ye ne se kokura mamfere se obehwisi ohwene so a me so memfere se me de aduro beta so me se hey Vincent me am CEO ene de company brand ho hia o chen me nkwa ekotwa scans wo ho ene yekoye ho de enso bae Ebedru here, maybe say doctor ne say ohwa ade no besusu apai no. No ohwe se na camera no kura me wo manimu no a. Osuro say ye ne ntema nka ebeboa. Sabre ni mu na meire nso afre bi say na pen na no edenti. Na abusia sisi amano da so America say press conference chechenche kese ekoso ewo yenua bema Kofi Adoma Nwanwani efie na ni nyina no nso akwakogyae na ni a eho abasem atochema ma eniye nani no eba abonte no Ghana fo binom yatwe no esere ne abasa ye hu asem no emu nokura ni sibire ne bobre asem no se ne esi ye no etie no ene Kofi Adoma Nwanwani ahodi press conference chechenche me no nam so nanano matre nkunwa nanano mpanimfo ifiri akirikyire bencheye emu mpanimfo ifiri banda ene ahemfu a efiri eye voter region ene nkna hatema la ene akirikyire bencheye atwahia edwendwen Kofi Adoma Nwanwani ene ebono mpanimfo enso atwahia omukyeremu se asama ato ye nua bema Kofi Adoma Nwanwani no eye asama ewrem emuso ya na video no hu mebebo akyere no uhwe bia obesu because me meti ni jua na chese media ne edibi emiamia mani ase amede nsem no ede ebro na yentom nkwa ye chikakra ye nyina ye beka ya ena no da December bosonya na etoso dumienu ne da na etoso aduonu baako 21st ye December 2024 na etwa mu na ye nua bema Kofi Adoma Nwanwani ekọ fashe bia na ekoso ewodoma ne ato ne din kwa ofie festival 2024 ye edition no ana 25 years instrument of domahene na yenua Kofi Adoma Nwanwani ni team ekọ hoso mu kwa kwetwa bia fofie amfe fia obi etutuo sa etuo ya aya hemfo ba motutu na kabadi gugum ye motutu bo nani na abranti ka Jesus ewo video ni mmeno nam so yenua be men ani entumi anyenyi bie mu mmeno nam so consensus bebre na aba me ne Kofi Adoma Nwanwani abedresse public ne press no se asem na esi ye no enye fedi agrasem na ye nkasa nche yenya munsia enkoti Kofi Adoma Nwanwani nsem ne bi emra na ye ba ya to aso na before be go video ni bi ade abano make am for Charistic Company Limited in refer ne zamesha ne zaaje capsules di amount say infection bacteria bi abedi ni pedua na kenten so ba aya na edu mfichi kwachi awoti ya oti pains wasi fiduen bro no so obi atumete onkase wa ko mfichi ko moje echese efulo de ma na embaye 2-3 days na etwa akwaji mpanifundro ebi ye be man so a ebesisi ya the sexual weakness low sperm counts be ma do yiru ko mtwu akompem peso boni tuja edro yi ebe mo agina so brand bedu ho adanse na inro yi fda wi de atum se ye open do eto akofama se eba stores bi ebe wansa ebe kan mpanifo enro yi bi abusia ye mposo wan kotie Kofi Adoma Nwanwani nsem ni bi emra Kotwa scans wo ho ene yekoye ho de enso bae Ebedru here, maybe say doctor ne say ohwa ade no besusu apai no. No ohwe se na camera no kura me wo manimu no a. Osuro say ye ne ntema nka ebeboa. Sabre ni mu na meire nso afre bi say na pen na no edenti ye mama tramadol ne ye wo mi bi ne ye wo mi we. Nti meire frɛ say osra omontwe referral na yemfa me emra sabre na plane nya ho eden mi ankasa so na ma reata so in fact anese fo ne omo na ho nyina me kan che omo se o ya horo mani no so kakra mo mpa hwehwe ni wa ma me hye na still makwa ye adwuma no fi se 25 years do ma ye na me nso metumi ya at least enti omo ma me hwehwe ni wa but na transparent ena ba ko si o said when na ye call na aye we no asem we nso de ye mpese media fo ibeti wan hwa na ya tamfo anya enti sade a obi ton ahwani wa bi tuntum bi wo akire ha nti ye nkɔ ho na ye nkonkohwe ti ye call ye ne ma me ba ko ena me de hye na me si o ene ye nkɔ ahemfie ho
na me nkonkɔhwɛ se duru hɔ na sɛ paneɛ na ya wo me no pain wɔ fam kakra me hwɛ ne hwɛni wa yɛ tuntumi deɛ me kata mani kuro obi ehu sɛ makata mani metumi ayɛ adwuma ne kakra efisɛ na ma wi ata so sɛ afahyɛ no mɛyɛ mafam deɛ biaa ɛde aboa mekoduru ahemfie hɔ mantimi ansi fam meti pae me tika no saa na me se da bi yɛnsan fa me nkɔ hotel hɔ na me nkɔ da kakra na bi adeɛ nkye no a ɛyɛ afahyɛ na ankasa no metimi anya hwee no yɛafrɛ amabrako a na ɔno nso ɛwɔ Kumase a ɔba nti obetumi asomu na wayɛ kakra na ahoɔden ba matumi abɛtoa so afei adeɛ kyeeɛ a mani nyinaa honhono akata ahomakye no kyɛ sɛ anadwo no deɛ manampo nti si a meka sɛ meti pae me meti kɔ dwa me but mayɛ sɛ mɛkasa ansa na menim deɛ ɛbɛsi at least metumi kasa ansa na deɛ ɛbɛsi sia at least makasa bi sɛ ɛhwieyɛ ɛbisi yoo dabi ɛyɛ powder kɛkɛ na ɛgu n'ani ɛbisi dabi ɛnyɛ saa meti bi me say hey Ghana for at least mo bi mfanya me na mia abunofo afei ebeduru etfa ka na ahoma kye no fi sɛ na afei mani no me ho hwe bi o nye ba sunwan ebeduru sunwan meda passion airfo ase call so komua ma afei de mo frɛ pilot no sɛ ɛwɔ mu sɛ wiem hyɛn na yɛma nanso situation ninti ɛnam so ɛma mo bɔ mo de me beduru nkran yɛduru nkran na meyere nana ayɛ arrangement a doctor for abafie na doctor baako ɔhwɛ ani na no sɛ o sɛ mo yɛ den nti ɔde aduro bi gu so ɔsɛ ɛma baabi a ekuro wɔ biara no wobɛhu sɛ ɛhɔ bɛyɛ kala ɔde gu so a ɔde ne machine hwɛ ya na ɔsɛ ade wei deɛ ɔhu no ɛbɛyɛ a yɛmpɛ ntɛm mpɛ baabi mfa nkɔ but animanim yɛ no ɔmbɛyɛ deɛ ɔmbɛtumi ɔyɛ deɛ ɔbɛtumi ɔhoro so ne yɛde aduro every 5 minutes biara ɛhyɛ asɛ na yɛ 1 minute biara ne yɛde bi agu so na ɛkɔ 5 afei deɛ na yaw no ɛba fam kakra nkakra ba yɛduru anadwo a mentimi nna ɛba saa nyɛ sɛ mekata m'ani a nneɛma a mehu no nsɛm wei no mɛka agya bi mentimi nka ne nyinaa ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ yɛde bɛto abɔnten ewie yɛsɛ hospital bi wɔ Osu yɛde me ato kaa mu na yɛkɔ yɛbɛduru fie anwummerɛ a na mabisa nana sɛ nanana wate dɔmaahene nka yɛwɔ hɔ no awuraba a yɛkɔ asii no so no ne din no yɛ Linda ɔka kyerɛ me sɛ wabɔ nana amanneɛ na nana sɛ owie afahyɛ no pɛ mete ne nka ɛnyɛ sɛ sika bi ɛna mehwɛ afiri ne hɔ but mehwɛ sɛ at least ɛnɛ meduru ha mehwɛ nipa ɛte ha na mebisa sɛ this could have been my funeral ɛfiri sɛ nansɛ yɛ na mete sɛ yɛsɛ etuo kuro yi abɔ obi ɛwɔ nungua hɔ nungua area hɔ ama nipa no awu ɛmu yɛ na me sɛ nyame dɔme nananom nso agyina m'akyi ɛfiri sɛ na ne nyinaa mu ɛkɔ wieɛ na atwa sɛ yɛkɔ amanɔne na afei
Vancha me sama peja. Vancha me sama peja mitia hwesoro. Me si mitrase a bi wo ho a me hwansi ana moja wo. Sia kofa how foforo e de aba but eni no eye intelligent say ebetumi a heal with time nti yenya no wo mu kakra na yenhwe ye tutu ho kwan ya ye de ebetumi bia nti ene ye me de se nananom nyina ba minim se de asi mu begu so nsa fise mentiasie Mentiasie. Afe mi wo ho abra mi wo ya umu. Ye wo akwantu mu a ye hwe me yade. Menti se nipa mi ansa ne ye ko ye de otoso mi ansa no e bo video bi na menti se obi kasa meti ne no na me se enye me CEO Vincent na kasa na afedie okasa ya de okowie ye ne se kokura mfere se obehwisi ohwene so a me so me mfere se me de aduro beta so na me se hey Vincent me am CEO and then the company brand who here o chen me nkwa you don't care about my emotions, you don't know what I'm going through. I feel now be caught in negative energy ama me and your money say do you know how much has been spent? Ti bobo figures na figure na fo adwen afi how not tete ne yawa me namu no mu na be video back wa bro ka so be ya na me say na kana fo be ka so be say video ye one mo so mpo se obi mre ni sika oye video ni wie ye na ya brefo ba fie ha ohun se the situation netie o si a meye calls bi ahwe na onko a ntimi mfasa aka we sa Dr. Kweku Otiamboa but still I can't die anymore no so and no year calls ni bia fro ni Ibrahim Mahama oti ya no say Kofi Debbie meye enumu and ofre me line so oni me yire kasae no say na abresi ye no na munya plane man aden na one frame me who frame me asenka me private jet be ko do ma akwa na bankan if you say nkofo fi say me private jet no luxury ti but aho kire ti say nti na e wo ho who frame me anka ba be fa no dodo abrantie we sma wasum Ghana ka ba be fa no wow, say mon send the account number. I feel the me say me afre Dr. Kweku Otense. Me ne ye open Ibrahim Mahama kasa. O se obema ye sika sei. Omo aye sika no kra na nyanto account no no wa send picture na dia deposit omo aye no wa send the amount no wa send the amount we. Let me say Obia anka what is a Dr. Kweku Otense webo no obi bo akro ommo sumpo no watimpo se obi bo na kesa akoye se kan enso mpo abra opanyi Ibrahim Mahama ebisa no si opanyi kan de edoso chance anenso manya bi me papa di bi aboa ebusuafo di bi aboa mi anka sanso de ma tonton de manya
nti yenya say kra ye betumi akọ because omumma ye full figure no estimate ehwa o se wo pe kra hospital ho enkrata o de amaye no metumi asende ama ho se ye woni pa ye je saa ne ma no enye Kofi tabi mama ya kan number no afedi emiti Vincent interview na efi se asemisi ye kra be pemenne minhu krata bi ampo minwa obetena ho na de ade kire o ni phone so nti se wo pese wonya copy sa o chere estimate no just ka say nana me ko doctor ho me hian krata no se be ya but no me how mu nti na me bisa say enti me wuya anka say na machi be edu baby a esese ye bompa ye se nyame be man subone ato ya brabom na apanjensi a enye a etwa ye ho ahia nyina so ne ye ho se asanjensi we sana da so keke emawu ku ensem se de me kan me nkan nyina efise ye be koye nim me kwete a osi na bi nti America sane se me hu se obi a go fund me magra help ofia onim ka na ebo ko ha na oba ha ti wo hwe ni video na oyeye na wa mo bi ama ne ono a na ye na de se na dofo ene ebi a nipa wo mo dome ebetumi aboa enye na ne ka so onye enti so hu so obi aya woni na wo saa o frɛ di nkomo mu nkomo anka betumi afrɛ nana ma hu go find me na every day na wa kyerem me kai se maga video ye enam ofi ha nsɛm a wote Dr. Kwaku Oten baaye na mani ode be boy na mabusuafo ebisa se na den na angel fo aye no si na me ire ka kyerɛ mo se Dr. Kwaku Oten ya de obaaye mpo no wa ye se domahema onim no pa nti obɛfrɛ no onne adam fofo nti onne ne bedi nkomo na o ma hwɛ de o betumi ayɛ de afa ho na efiri hɔ no ofrɛ na ba akɔbɔ na mane efiri hɔ ofrɛ na onya no enti me kai sɛ ekoba sɛ enye nkomo nyinaa na de to badwam nanso pani na frɛ yɛ sɛ enye nkomo nyinaa na o sɛ da bi enye sɛ bia but na ebi ka saa sɛ wonya hwe na o kyerɛ sɛ da bi empo baayɛ no wo yɛ sɛ asɛm we de ɛsɛ ekodoma ahene ho enu echi ese ekoye police case no kure akwa police case be pemenne di owu ye ne de ya chi suspect ya ye hu ne de dem phobia ho otem o won kwa ma ye hu di wawu Ghana na I will never wish this on my worst enemy. Ebi kansem mesre adwuma we nyina ye bi but edan no contractor no gusu oyi kwan ko ene me na aka me dan onya nyiwie enti wo kasa mesre no wa hwe ni ye na areho in fact medda busuafo ahia wo ha ase medda mo ase papa abusia na ensem ni bi eno no ene abusia ma boto mani abere pa se enye fedi agorasem kura se asem atu ye nua be ma Kofi Adoma Nwanwani no kura ni Nyankopon ne bonsam atiko emu awrem papa abrande ne ka se nyina no che se ni esukwa hini no Charlie na yesere Nyankopon ahoɔden de ma enua be ma Kofi Adoma Nwanwani se Nyankopon ensa ne yade na menim de menkan biom but de besi bi anso no ni nyina aseda no ewa agurade hɔ a ye enkoso endonati na emwa bi a betumi de aboa Kofi Adoma Nwanwani no yemfa moa no na enua be ma ntumi meka yensa wate
yɛbɛkɔ so deɛ ne adi nsɛm n'akyi deɛ ɛbɛtɔ fon bi aba ne yɛbɛma hwɛfoɔ ne atifoɔ nso ɛhu nti mɛsɛw sɛ wobɛ subscribe no ahyɛ no abusua no atumi akɔ so ayɛ kɛse na before a mɛkra mo ame akɔ no mɛkamfo Charistic Company Limited ndurɛ fɛ ne Zamesha ne Zaji capsule so deɛ ma wo sɛ ebe infection bacteria bi abɛgye nipadua na kenten so ba ya na edu mfichi kwachi a wote ya wote pains e wo ase fidua nbro no so bia tumi te nka moje eche se efulo ede ma wo e won se bu na mbayi 2-3 days na etwa ebetumi abegya wo yade kwaji mpanimfu ndro bi infertility ulcer prostate problems yade bɔne a wampa no echira kwan a ebe ka wo dache e ma yade nka wo nto fom obi benya wo a na efiri yade no nti na mpanimfo de adru nwanwaso yi ede abase omuhindi aba mesha no nso no eba malaria fever typhoid diabetes so blood pressure na yade etai kwasora kwaje mpanimfo no bi amfere wase kikebi kire wase wonyi ne low ni nyina na yade bɔne wampa no echira kwan bi gu wani mu ase na omuzaman capsules no ebesisi yade sexual weakness low sperm count ya ade etai beja so ma odo yiru komutwu we bi ukanchima kompam sisi na ho asane egu foma kwaje mpanimfo ndo ibi na mpanimfo FDA hwim ade atom se ye opendu atu akofoma se eba stores a omsa beke mpanimfo ndo ibi efra me dan kwesi prince macro